Ɔgyebea TV wobɛgye wo ho. I am not that energy. Council and you will decide. I just all that on the help with this. No, be a soldier. Maybe I want to win. I don't go to be a soldier. Yet, as a property with me. Be a soldier. You want to one real when I'm Sana and me. I mean, what I have to Babo. I have to Babo. I'm not going to try. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔsɛ ɔbɛ ene yɛbɛ pɔntem na nyetia yɛ pɔntem ne sɛ nsɛm a ɛba yɛ sɛ aha no yɛtena ha ne nti ngura bebre ɛna aba ha ne nti ɔpɔntem na yɛ nyinaa yɛ nsomu bi ne yɛsiesie ha kama yɛsiesie ha wie a na enyumre ɔde de aka no ɛde amaye ɔsɛ yɛsiesie ha yɛ di a nhwɛ enyumre ka bia ntu emfiri ha aka ntu free ha nso a de asɛm bebre bɛba enti yɛhwɛ sɛ ɔpon yɛ ntam yi yɛsiesie ha kama ansa na enyumre no aso na enyumre ɔbɛyɛ gi tumi mpaebɔ anaasɛ ɔbɛma yɛ tumi mpaebɔ no wie a wakasa kakra na afei ɔde dwumadi no abaye enti demo iba na hamelu ọ̀rọ̀ ògbójọ́ ìwé sẹ́sẹ̀m ti wọ́n ha sẹ́sẹ̀m ti yí ha ìdẹ̀mọ́ àwọn ohun ìgbẹ́ 200 pẹ̀ ìṣàkóso àkáǹtìmọ̀ ṣùgbọ́n mú wọn lẹ́gbẹ̀ẹ́ wọn ṣe yìí díẹ̀ wá sẹ́wọ̀n kan wọ̀ wá ní ìsìn àtọ́ rẹ̀ 5 million pé sẹ́yìn fún àyẹ̀ náà wọ́n aṣọ́rẹ́ rẹ̀ lẹ́yìn ìyẹ́ dẹ̀ 5 million yìí yẹ ọ̀yẹ̀ àti àṣọ́rẹ́ rẹ̀ lẹ́yìn yẹ no one who don't know why they are. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔsɛ nipa 300 na ɔka ho asɛm no yɛhwɛ na yɛndi ho dwuma na mmom dɔm a wɔ ha no branches ne bebre yɛmea yɛne ne yɛnyɛ ne no na bɛma dwumadi no akɔdi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔde kasa ne nyinaa bɛsi ha na send okaya no yɛhwɛ ne yɛsiesie ha kama na nyimre ɔde tumi pa ɛbɔ no bɛbrɛ yɛn na afei kasa kakra abɛka ho yɛda obi biara ase Ɔgyebea TV wobɛgye wo ho. Ɔgyebea TV wobɛgye wo ho. Ɔgyebea TV wobɛgye wo ho. Takwa out of bondage work eba wa kwemu biom. Or how bear that was so, but Modi and the Shia or Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yawoh, now wo how nyina to be trapped on the 7th, and so hey, out of bondage work, bawa kwemo. I bet I say efi a champion, ni yakuye our UMAT basic 4 court. I bet I say anopapa 7 a.m. sharp. Na de tie on the 18th, so I am kunim diesum, and also ebebaso our UMAT basic 4 court. Anopa 9 a.m. kusi evia 3 p.m. Sa open to mu bia. Frena Messi 0550 719 287 and 0543 466